Na enkomo ni mu anu yi TikTok abaya AY ene abrante ba konso no mo frɛ no Fante Comedy aposifo ache wo mu a be ma ba ko bi so NPP mu edi adodo na nim no eyese Obama poku ase ya wono so eche na dwen yi pa wono aso posifo ache ni bi na eno na mabunko e wo NPP mu eche se enmanim ya posifo enyai wo mu miensa nyina isanse wo mu yesala na wo mu tete wo mu fa hodi so Ewa TIK TOKERS bi aposifo akwakwachire wono mu enam wansem ya woka edefa omampanyi John Dramani Mahama ene ne ho kani Lord na Mahama ho enam so ama National Youth Wing de ma NPP amonyoko no ene de bebetuja se ne aposi dwumeku no eyeye no enya de se etwekwe mu kra won krate bi wono beto monten so no ekira wono mu akire enipakui enya de se ehuhia esanse wono mu so wo ho akonya se obetumi akwa be fontentan no so akwakwachire wono mu adwene aye kan se freedom of speech ne senti e wonsema wono mu eka no wo hwade boni wie wo muntia enam so ema posifo ko ese okọ akwakwachire wono mo we no de tudwa sei enema pi wo ho posifo bitimi de wonani akoho ebi ne se omanfo kokodi nsamone ewo rera na ekọ so Ablekuma North no wonyina nam ho a yenchire wono mo ne senti ne kebeya anwode wonya ede akire sa TIK TOKERS yi wonya sa hoden kro na bi enkonkwachire sa omanfo kokodi nsamone ewo Ablekuma North no